panyina enkane na we titina ne NDC amanyoko ne dim wo Sunwan West na say na ebeto odwase opanyini pese wogina no prebrahye bedwadwa na sabre de opanyi yankasa atono no mutuo ya wo kyese anamo na no pesu wotu no wanya ntubie ma sabre de watwe asense Johnson Nketia aye enkane titrani ano da NDC amanyoko no ano ewo Sunwan West abaton pesu yaso eni wodi atudwase odika ne beto manfo anim senka wo kwakope emrahye bedwadi bre nanso enya de obetimi akobiem nsɛmtwerɛfo nhye mu a wɔyɛ yase ɛne wɔde tu dwase ɛbra afempiro ne aduonu onipa wogina mu ma amanyoko no ɛwɔ abaton pesua no so ɛtwe ne ho sɛ ɛnyade a wɔde ne ho bɛfɔre amanyoko no ɛnsɛm mu bie mu no ɛna nkɔyɛ na adwene sɛ wɔkɔ akɔgyina nanso enipa binom atwe wɔn ti a ohunu sɛ ɛnyade obetimi ne wɔn mu asi akan esenti ɛwɔ sɛ otimi ɛtena nkyɛn na ɔde na ho ɔden ɛtae wɔn mu akyi example ne sɛ independent candidate wo free MPP mu a ɔba yesi ne kwan a wa manamfa ne vote ameka ho ama yantima nwini 2020 no ebi oduba bi kura ne course yem se bia mpanyimfo na nanom ne mpanyimfo binim kura duba bi o mo frɛ no ɔmfa kɔ no nti saa ne ma ne nyina na me nso me di na chi ne se bobosusie efri nsu ase bɛka se dankyema wu a yangi na chinje me ne kɔba ɛkɔ nakara na ye bibia nti me hu na ho ɔden na okita do o se NDC mu de ɛma ye gold de maye but me hu na ho ɔden okita me hu se yɛsan de ne ba bie mu a in fact ebe den ede ama NDC ani nti ma na nka na meba na ne nti ama mma no so no mehwe ye nua mesesa kanto a mehwe ahoden na ahokeka okita ma hu se gold bi wo gold bi achi saa nso na mehwe ye nua ayensunso a ono so wa ahokeka soronko ono so eden ono so ede ba nti na mehwe ade na yese potogum hwie gum ni nyina kwankwansenkro mehwe saa ahoden a nipa we kita na me kasa me ba na wo se metenase na me ma wo sa chance no echitafo bi nso ene Adom Kasee etwetwe enkomo no kire mu se wo mpanyini yaka bia no wo nso efo ane so se bia bi nya panyini e wo Fiapre ama bibi do nso wetima boaye na ba bi duriye no oni yense ne hyiaye se bibi nti osore bibiri yenya abotre ema no na akiri no ye hu ne ayebeye enti sa abre wo nyina no de yigina ha de me de nim se na teachafo no nyina no still e de yigina ho pintin Sunwan West fo ya abre papa nti sa anuafo mienu ababa no homa nyina yanka yetimbom ne yanto aba no obedi kan no yamfa ya hoden yede nta na ati ne yanko ntokwa bebebe no hom yenjai